me no be. So we you are mama no mu ade nyina na di ma no. Enye say me yo nua benti no, oba de fe. Ade pa. Ade asem nko afi me free makoma mu ne beti ma adwen nyina fa nyiwa no. Me pesa me chese seche ne ka no kura kire me. De me kan no. Wo de kasa me chi. Ade ma me ye mani nyi ho. So, chese ma me chinchine atwan. Momodi ase me ne mensa ebetu na mo me ne mensa ebe hihye ho enye semfa ha. Ye na ma me ye. Ade no wo hu no mensa ho a chinchine atwan. O hye o se fa ho hihye mensa eni mensa ntena ho. Ebo mi ni me bisa se me nya den. Me ntine me biase me hu de me nya. Mama kra, ya me duwa bi o ye ni ma bi se ji. Mama. Ana o ka sa so ma che no. Wo bi sia ne dinti o se fa ho hihye no. Ina wonu mse mama o ka nka bi. Just wo ka sana wo yesa wo bi wano ka sama yesa wo bi wano a hey no ot no be chewawe. Me de be ka chane se me de o ye me pesa mom de so no so enfa ne ho. Se ma nya de o pesa me ye na obedim dwuma. Efe wo bedim dwuma sama ye o de. Ade penalty. Je me meet my catch you nua be man say. Ebi a shidu bia pere da che no. Ho dwuma no ye. So o hwe na se o pemensa na. Fine. Ti de ma make am. So mpenu so a it's over to you. What I say? A man is so chinchina chi na wakoma ni ho. Di wakoma chi. Akoma asem na mabeka. Akoma ya asem na bumi amaye kodwo. Se adwane ya no amana bena broso. Kofi nya no saka bebe. Ena kofi so esi mati se wam. Wa machi mu ma kire me. Enti na se me hu de menya. Oh, aiza ko se na tatwene. Me hu se me koma ni se me ba machi. Me hu de me ye me. Oh. Enti me wo kofi ni me se na hana ko. Se me se kofi ye wasi machi. Ti me ma bi me ba se me ni be sai. Ale. Ti. Minti me show. Chinchina twan say fa kofi. Ana se fa mensa. Ni nyina agina wo so. Twene wakoma ho. Ba bia wo do wo. E ho na fa. E mama me so nhyew. Wo se wo chinchina atwan. Si chile ka chere say ni pass me na me pe no. Bi me pe no. E mane bia kofi ni meti me pe no nte. Ka kofi me se me pe no ho ni ko si ade aye. Dawoso. Yo ni ko si ade aye. Kofi me ni tu anama ye jagudi nka say ho kra bi. Ti kofi asem ba. Okoni. Si do so obo aho eyiye no aben. So ani tua. Aso tumi tameti. Oyonko no na masiewu a aso tumi tameti tutu ma ba tameti. Okoni. Ampo so ntimi ama o sa abode de twa so ma mensaka. Se juni ngino on say di. Sa pepe. Se ne minu ese di agurachi. Nenti wansi uda fomu a. Besi me baba betena se. Ade bi me no beko. Nokwase no puni cement mi anko a. Panyi se abo no so de agya kwa a. Wotin na kwa wunya ne kwa. sa pepe. O se me mama san body e ba bi du botu. Enu ana me. Beba. Unia. Bele mo go de twen. Na sankan bi koso bi fie de ma. Aburo me nko am so. Pese me no susu ho. Na o ma me ho atwen kakra. O wa no machine bi dia boko de. Bi dia boko. Ya beti. Eye wa woni tu eyi abefi ma se yi no. Ana ja busua tena so se ya ye ntotoye. Na kasa no ye makonta. Yes, esi de enu twa se ne maame ene da fom on so le esi wa ye fie pani ti ye ntotoye a ka kwa ye fa so bebi e benya bosia de be ye yie no prekope na boatma hwe aya me babo atma hwe prekope se kon tu ofa se do si tia makonta no kure ne ntwa ye e kasa na nim babra e se fata e ka chen se eyie no no abe ye no enye eye makonta ne be ye no ono abe ye no onya ye ne ma no e makase twitwe kase fin na pie na me de madadwun hu se entwa ye ne ade a makonta no wati hu yawo keme yon kono se me no fa ho adwun
na osusu bia betim dia ma me bia me hu dia me opuni me dan se wan si mi asem me su me si onyansanda na be bia me ya am yam hihye me ne se botima o ma na no koware eti a ne wo fa no e ho de wanye ni opuni nsi bia sima yiwe enuma nkitinkiti bia yeye no e na ne si enhira kwan e che se botima kaseti a eye ne wo fa no enki susu bi abre no e na me ka no enuma bi won ma ya ne yeye na de susu boni e de abre me de minua no e ka waka me de mesre ne se yen fata frate enkonkoma ne wo fa no kofi nyego pa kofi chewo panyina no e bosom wa hwe na waka simbu ni tirim na empie fi na no kwasem se de oni tembia no sanso ne wa sibia obetuma ka simu ni tirim no de abodua enya de abetida na afia ko fa no meni susu boni bi na e ba be habo atima e ba ni sei e na tani ata e ba betina ho na munya nkomago obesan tewia ho aba be di ade enye yeda epanyi si eye fe eni eka eyu be se ye fa eni eka ne nam no fa no na ne ma miewu e no so ba be ne yi nti e ba ne se na obo atima oba be gi sa eyi wi akenten so o de funso kese ka hwe no misiro e wo se bo atima ye hwe na ko pa no fa ne chewo kwasem se ne bia me na si pu bi e woni mu mpa e be firi ni mu se yaw die bi e woni mu e be firi ni mu penyi sim piti anso e hye ntwa kodwemu a abofo empada se bia won fa abofra no asem enhye ne mu nti yego pa ne chewo uri tiri matiri wura akomato misiro ba yonko tine fa yonko no waka no samati edasi so betu ho na mo na ma pete di asobi no be fi ho yonko fa mu twentwe di ama obreku nam yedi ne hyew ye hwe ne ye ho adwuma enere tine ye na ya obi antwa ntra so kwa ma show ha naka mi hwe se eya asem esi watima ne no fa kofi ntono ka di to ato be fa mi so naka ma pa na chew na so nye bibia sa eyiwa enti na o me yasin kunye Aden na wo pass se na kure mu funu nyina wo na wudi edigu amene Aden what am I dey no ka kire no what am I dey ba sampa na o ka kire no wo fa wunti bi da huhu bi da enu nti just so o so ko pa de chewo eyiwa se wo fa se aya wonnim na hyase ebi anu aka kire so fa o mo obra no enya sem bia wunti bi da wa hu sa sem we wunti bi da se ye ka kire obi se obi mo obra no wunti bi da mami watima ti ya me ka kire me o papa ni mpo ni so ma me ka na so wunti a me pa no ti masem na me no yanko wo fa ho ni mpa na chew na tu ko twe de atwene Mati na meka chewo no. On pa no wo fa chewo ne. Wo mpa na chena ade kye so kan wo mpa na chewo wate. Mami, onya ho. Mami. Papa, so se me ko pa na wo fa chewo bua. Eye pa. Mati me kwa ko pa na chewo. Na me pa na chewo so a, na me gya yie ni. Baby. Aha. What me pa na chewo a, na me gya ayie ni ye. Na ma ye ma yi. What ma? Sa. Opin kan chewo se sabi gya ayie ni ye. Ni mo nyam hye e ma wankasa. Na me se me ko pa na chewo a, me gya ayie ni ye. Unja ye kwan afa so ka kire no aye ni ya. Sabi achopa so de e ma ba to. Tinam se ko pa na chewo. Sabi minim de. Na me hu bi so pen. Enti mi ka bi chewo a, what ma? Ti masem. Ana me se meti. Me kwa kopa me wo fa chewo. Na mo ma yie ni mi nanye. Sa tiawa nti yim yi de wo pe. Aida se okopa na chewo. Na wagya yie ni ye. Ana se wo mpa na chewo. Wa ya yie no. Yim ba ko. Ejewa. Na refu se ukun mini efie ti ana. Sori yenko. So. Aya na refu. Sori yenko bwata so. Aya me ka se ma. Sori. Besi jana ho. Aya. O twa fa me so. Efie ko na fie. Ade bana. Na no pe de dan ya wata to sisi. Eda ya video ma na me. Ade o ba wa dan fo. Aya ko. Oni ho. Opi. Say sintifu ni wa apodafo. Na metwofo so mo na tonkom. Say oni ho di ene. Metwen. O ti mo kunya. O David. Say mante.
with us a man who man. Nanny. So it's me, actually, over the no. I say, I hope they will shock me, busy. Sir, I must shock you. Would you? I shock you. Only Bibia. Hey, far red. Many Bibia. Many the okay. And then we don't come on. Hey, my woo. That's a raw Mr. was. One part. And if you walk more. I so the same should they didn't come. I'm the chair, couldn't check. I could go and move, didn't come. What do you say? And then, ma, obey a mark on us, sorry. Oh, no, I didn't say so. Also, walk with them. I can't say I know, women. One now, maybe a more married than that. I will chat. I saw an Indian affair. I said, I told us our neighbor, the Nipo Yadia or Sai. Why be? Say, the bear fear. Say, ye, a petishibaya teach one or ye no. I'll tell Uncle Manzani and one of them. Why are ye? Said many penny not only the Trefia or betting in Cramo. So, a Janico, too many penny. And I said, and so, and you are self. Send me you. Now, cross the day of my lady, near the cemetery. Now, Jenny Carpet. It does it. You pass your own met. I went up. They tell my agent, I saw make a money how. They said, you bomb work like a car. I'm a cramming. I could that. I don't want to fear. Me too. Me too, if you see. I would have. They see or no, what fascinating Tiana. Oh, look right there. I know they said, yes, Libya. Ama, a truck or 20 actually, they are sending. Oh, and I walk on. I knew they are sending you one. Just say, I was a baby, Cacrata. Do it. That got a money how. Why? Money how. I got to have a pa. Oh, say, my cosmen coy, send ye. And you just have be a mafia, and I be near 8 may try for her see. Send me Chomukra make much here. Me 5 years here, me no woman should be. Why? Oh, do you have that? I could not found out is a woko. Oh, what dear tree? Why? And I could have so say, baby, I will come piano. I am a young, I am sweet to me. Oh, I was so near by the south. You say, no, Tibonibia. I never cross a bishop, man, ye, Nancy. I mean, what they say. Well, need to say, it's my or some year must say, me Judy. Said, Uncle, since you want Zan, or how better so betting me. I could die. Oh, we don't be German Nickel. My 19. You had no man, Bob, and maybe Yanuka. I have also say, oh, we be to 2. Some more. There are some I want to make us say, we are with you. Ideas and so well on it. Say, men and a check, and men not a yass. I used to be about Bema dear. So, says all your baby. The tennis said, Miss Cabia or Mrs. And I'm for the baby in him soon. You I come here. I come here. And I'm saying, yeah, maybe so. Aja, up on Bosia, come there to me. Now, economy bar, Aja, and Saka card of all your bar, no massage to the Minion, Mount Can't you know, catch it will be. Asare, me too, me are my dear. Ah, no, me had inside Germany. Ah, going out, me patch the same female. No, me dinner. And now what do pani a man for a wood don't worship on me, who is got? Says he can you cry, whooping a mammy, and Bonabos to Neji mammy. Me banner made me ever to be men son me mammy a bosom. Ah, have you come about Asare? What would only my some more woken?
Mensana me maame aboso. Me pa che se bisa no ne fa je fa mame. Na ne wo so sa wo maame ni bi bisa wo maame na je. Na obi ade me maame asebi. Ade ato ne ne me san ko Na makoka kire me maame se wo mma me besia na me fa ma me yonko no fa ko ye. Ne che se wonu ane me. Ne che se wonu ane me a wo do me asem ade ato mani. Me na nimpo ne da fom no. Asem no me twa ne tiawa no. Me se me amade ntumi nsanje amade. Mintumi. Na se me madamfo no na se adamfo papa be na woni me fai. Adamfo asebi me wo che me na me ba wa wonti me mu a me na me no fa adamfo ye. Go de tie to boase. Mintumi nsa mintumi mu a. Se no. De metumi ayeye sabi de say eye dan ya wo se me bo won so. Ti sensa body no so na nsa de be wi ayi no ni bibia na kakra ba be di me ho. Me hwe sike bi anim. Na o tue achi. Mo yi na chi no be na wo twe. Saska na beba eden ya se ne ene ya amamre wo se me bo won so. Kofi pa o me di hu ya wo. Ese me ne wo na mu yi. Asem tum na se me ba wo na me nya mo ade a. Ne se me ne wo na mu. Na de skanti na wo ne me nam. Da bi ese a onhiri nti ne eja e more. Na de more na waja no waja wo bore afatitin. Mabubu. Se san me so mabubu. Ye nyina o se bi ni wo bi ni me ho. Nti no hya me se nka me nko wia na me fambre wa na me ni ade na wo kasa. Ile se yi na me ko me nyesika bia banko. Da bi obenya bi ba bi akokọ pe. Wa bisa me se me ni bi. Dini kwakra. Wo ni problem. Eyi kwa me titi na se boatman e ba be yi. Boatman nyoma ne nsa wa so e ba be yi na. Anti wo pre wo ho kikirikiki. De na wo de kwa akọtọ aba be bo yi. De odi pa na e kwa yi. Yeah, at times you don't have to talk like this. See, what mommy call queer and bomb? I said, what my year obey now? No, who is a me queer ye bema. May not 2 kb, 5 kb, answer 1 kb and tomato swap. Inti Madamfo be banners and me, you come and say, come watch more of this car. That is what I'm saying. Just put yourself in my shoes. The American say, what can I put up with the amount? What down for Bowie, you know? Oh, what Jessica now, dear man. Maybe your baby banana to be a man. I say, me call so dear me today. I am a hundia watch. Only a watch. Why would you owe now? So, Pessicato, who no baby bar. Now, what 2 bottom? Sana watch there. But this year, will pay a dear copy by way. Yes, dear me. Why? And so, when names are no sell no crowd here. Who are a set to now, Madamfo no na sema to me. Oh, so Jawa sem kra. Is own timi muame. Koi. I'm sure I'm do it here then. Sem koi. Hey, me name say me nua we were Jimmy pass out. U Pessicato no bad no chere mense. Eh, to mudochie, wo bi abayo. To mudochie, wo bi abayo. Me ba we ya na me fe na atam. Ya wan ti asie de wo nko we. Se wo wie bibi. Dada. Komo. Mane. Wo nye chacha. Mama na we me mama. Ah, wa me na yo. Adenti. Me dwene ho me yesa asem bodom. Ade apa na. Mama. Wa bodam chacha. Mama be ma woni fie na wa ba. Na wo ba chinchi ho. Na de wa we o. Sake. Wan kan. To me shada mpona so sa na wo yesa. Ade apa na. He. Me de ne firu. Ena me de firu. Chache na cha wan kwa me na nwo. Efi a wo ntan bi. Wo ntan fi a bi. Mama ade wo yeti e beboa. Ade be na me ya mo. Ha? Wan chon. Ate ma so kra nyese nyeye no. Nyeye no sa ase me gumi din wo fi. Wa che. Che. Obi ko on ka be nke da na wo timi fi. Ana wa ko ya he. Dan kan to wo. Ade na che ade. Ugo mo fi. Na che wo na titini na pam ba. Enye bi eku nyami nyami ancha. Dadi dan ya cho chi fi a. Fakoma no. Fakoma na gidi che wo dubra. Wote. Mama ade pa pa se me pa. Ade pa so de pa ne de bebro. Woni mo fa hwedi e be firi mo a. Enu gu ase na be sa me jikeke. Wa! Amfano ka cha ha na ka che da o. Ha? Wodi akoya nyum gu ase a me a me fa ma nyum gu ase. Esinse mo ninti ne chedi. Mimi na me koyo wote ba me di ne me bo. Enye wo di ne me mama. Me de towa na dia towa me de towa na dia towa. Wodi dia tia me che yi. Chin ta ki akoma na anyo. Mama.
Meba, me na mati me video mo, ahwie ketekete ma monum de wo. Ahwie ketuo ahwehwe. Ketuo mu abiche. Me wija. Me wi da. Me nyum che de chichie. Ha? Kwawe mo ni ntwa so na je de awo di abra ba me nya kwai. Ami, acho me na si bebre, why? Shoma di ano de kuwa we di ahwe pare me acho. Ise me koda. Ade apana. So twema no wo fo mu ade apana. Wo fi ha me no nche na. What? E fa to ba na wo me nya firi wo to. Anya wo che ya ho fa to na me nya. Ha? Ade anya achicha bu ache no anu e ti me minti me no an. E no to e di anche hu no. We ketu amwa ya wo ba wi wa no we e aduma. E aduma wa so. Wo ko to abede. Wo de chachi na wa nkwa me na anu. Wo bo. Frema. Mame. Wawai. Mame hachini. Eh. Ona na kofi o he aduane si ho medi. Mame. Hachini ri ma boni prono mo sa ni wono. Wa hwe ho yi. Acha ho. Ono de nka o pia wonte o. Ma bo mo sa woni we de me so okwa echi. Sa. Eh. Ai. Kofi na aduane si wa. O medi yi o yi. Kofi na apene sabre ofia. Kofi otu fia. Watu he. Oso ko pe bebi abo no ho adua. Sesen. Mi de mi enka o de ma me no. Wo ko bo ne ho adua. Ai. No oso ko bo ne ho adua. De na o de kwa ko bo adua no. Otu owu de hwe. Wa ya pinto wa ya tro ho ma bibia amma. To se me ko bo ne ho adua o baabi. Anti je se wo ko. Kofi ye hwe ni yo. Ise wa wi ayo. Ado bibi ayira ofia. Wa wi na ode ko bo ne ho adua o baabi no. Ejewa, usike bi ayira ofia ha. E de na minka. Na samre ya wiani so medi ye ya. Wo na ntese ye se oso ko bo ne ho adua o baabi. Se de me kan no. Ejewa, na ka mi se, mi be ka se, mi ka cho se kofi atu fi ha no. Ka obedi abreko bi, obenya tima bi, opatan. Unya be ma moja. Ere wo chire. Enya wa re ho kura. Ah, me ho. Onu ko dia sam. Na me senka ma papa mo. Na no nsi. Nai, ni piaro na wa hu. Kwa. Kwa so so na kwa. Ma na nsi ho. Me bo wa ya na pa wa hu. Na wo be ka che me se ko fie ko no. Ka me ma me ye bo nhye me no. Me ma me ye me nhye me sasa yi. Na me mu hwe. Wa hu. Ejewa. Na ko fie no kwa pa na ho bayi. Media, me did say. Eya le wo fa se, what ma insense me si won ni ntam. Ena me did so afa na ho adwen a wo de. If you can pe ho asa. Ja we. Ne ja we. What ma sem bayi. Asa what ma kan e bufu. E wo so firifia. Won kwa, ba bi okwo won kwa o. Mpanimfo si di onim no wo won kwa. Ejewa. Won kwa na nkotopum. Beka mi enti ase. Muni abeme. Ko yo ma ye mushi. Ma me ye mushi me sa he. Won kwa. Mesi benya kura nka he nka po no won wurawura mu a mani bete no na o yedi na o ne nwenwene no afa abusua na o mo na word wo nsuo na se na won ko abe ba jo le ni e di na won ko Ese imagine nkasa imagine aishi. Ese imagine aishi. sorry Papa, ese woni se me ya na maye ene manya ye ene na. So ebere no so kwa na ekone ni papa asase hu asemi sebi sisi no eya akoye se eya akofa problem kura beto mi se me no me no ene se ise asase mi an se me hu asase sika no so a ene so me hu sika ise me yede mensa baba asema kan no matini nyina sebi medoba no me ba be ma no epenyisi woda na wontimi nsori a obema mu na woso na wode asori mintimi hwe ema obi emebu kwasiada metie obi se me de mensa esuma no na menan egujam akunya me betra so a mensa wodi gya begu akunya no so me fa metunkusi so ana mintimi hwe me obi mu kwasia enipa no ma bona ofeska ne mamia akoye buachi bidin mesrew nyabotere
ɛka deɛ ɛde sinsu ehie wo frem ana ɛdwo wonya sempa bia ka kyerɛ me mepɛsi me mu na ɛde akɔgye sika no isan sɛ wɔtena asimti na wote ma me sika no bɛgye deɛ ma wo memmo bi mu kwase ada papa na kyese asɛm wo de odwene ho a wonte ase wo sɛbi yɛse me ba betwam dua no manya ntwa mepɛto de yɛkam sɛn asase ne yɛ bɛtɔ so ofisi asase no wontɔn asase ne maye na ɔde yɛsika yɛ amai ɛsɛ kyinkyina twan kwasi kwada asase ano ska no papa sɛ bɛbia me so mtifi aduru manyini ne sɛ menyini ɛna mentimi ntena wo nkyɛn so saa ma menkɔpɛ baabi na me so membɔ me sese kakra na me ho sɛ me start abra hɔ so wakasa ma me koraa me ho sɛ ɛbra pɛ bi wɔ ne so a wonya wobɛbɔ sɛ me de kaka menhwɛ ma nipa no onsisiw ma memfa korɔkorɔ na menye panyin sɛ dia korɔkorɔ na gye Bodom ni ne nsɛm adeɛ me dada no amfa ma me a ɛne metimi dina kɔmpanyi anim mesrɛ wo mesika wi metete me no ntem wo yɛ me dɔba na wotere ma me de sika ne me nsa bɛka na me dia ma na so etimi dia bɔ bra mi de so besa wo bɔsɛ na wo firi me nkyɛn sɛ ma betiri ho awodwo mesrɛ wo me dɔba na wotere ma mo ate me nsa abrɔmpa hwɛ me ni me na no se kasa na wa ka woni asɛm a okay ɛsɛ me kan maka mana kosisɛ mesrɛ wo de mesrɛ wo wo de hu kwa wo bɛfa so a wo ne no mo hu de mo yɛ sa na ofiri so obi obabi no ɔde bɛma me a menka we nyɛ sa nso ɔma misa nka sika na mo kɔpɛ asase foforɔ ntɔ me ba chomati me kɔ no ho bi na masada kɔbɔ no so why